Eniani adolfo me makwa baba Emadek TV so na enajo July bosome ne de toso edumienu e wa fempimienu ne aduonu baako no emu arehosem bi kwanhya bi asi e wo enkran pompune manta mo Tema Motorway tollbooth honom ho na kwanhya yi asi na ene se Emadek TV ye bo nkonten ekopie mu honom na nipa na wo ho asa arehosem yi asi e de to yenim se arehosem yi asi anopa nonso ya mu na arehosemi esiye ane san omo se anopa ye omo ba adwuma omo de omo tete wo ye mo adwuma omo anka bia nhyem ene se omo hu se tipa track bi frihi abebo tollbooth dan yi mu a ama attendant baako atimi ato nananom wo ensie do amuno mu ho a na driver na otetipa track nim no de ye hwehwe no ba bia ye hunu na jese arehosemi ba besie no ohuri efri car ni mu a ebeto sese ye hu driver no ba bia wafa na adekopotie ma sa arehosemi esi ya na kwanhya yi esi ye de nya hu na mom nipa a ode eto yenim ekchechre ensemi ehwe yen echre se be se tipa track driver no na onim tipa no eka anase ofeli ne brakes ene ma sa kwanhya yi esi ya ma aya attendant baako atimi ato nananom wo ensie do no anuanom yenhwe video yi embra. This is an accident that happened right now at the motorway toll booth at the Tema about here. A huge tipper truck ran into the toll booth and killed the attendant right now. And look, they are pulling this disabled man in the car in that debris. This is very sad. How to who here? Oh! No just akwaya arehosem pa se obi asori anopa na waba adwuma na onka bi nhye motene ba bi na obi di na san abesan no ama ene onka atiasefo ho abiem aha Emadek TV so onzo fo adwenkyere eto yen comment box no emu medamase emammo ene hwa ade na